sofu juma no won nipa bebre abana APC basa what you say uche da uko di o so uche da uko mu ebetimi aboa obi amana nyesika na ye konvo ana moti abano ana se mamu wata etumi na adi ye adwuma ana me pese me chese baburu no Paul wo mo nyusu sa ne ma no ene adofono mema obibia akwaba ede eba too much GHS Gana wahala jumedie ena muniaba ekesi kapa mede besom na ene de yu odifo eye esiama ababonten woda eye Agyaguraja movement ano na nsomo odi etu dwana chese emrante wo monante wo sori ko Benin no hu ehia se wo mo ebeko na wakasa ya wo bo wo machibo wo chiafede kuhu ya ne se wada ne ede ahwe ne so ehwehwe mu se na chese Benin kora wo mo ekone fa so bi ni so sense wo mu kum nipa ne wo nkone ba na emo so mo ba ne ho no mo dia wo no enya de se wo je wo mo eye akokompo no waje wo mo bibia na akwakoye mojasem enti no wo mo embra no ni nyina ye protection na wo mo ebenya ebetwi sika no ede amom na ebusuafo mo ma yenkohwe video ni ye ba ye de nsem mu nchemu ebebrem o say have mine obi obehia na we bi dan ko mbia suro nipa koro no me ka no kwa choplin wo show bi abonte na de we bi symbol we say bi dan nipa ne kom suro nipa koro no o ya Agyaguraja movement me so ya den o ya Agyaguraja movement me so ya den o ya Agyaguraja movement ba hey sika benya utimi die so much dey na chesa hey ana de ka say so much na onja sika na timi dey go shiri sara di ba kwana kwasi ampani na nya sika simi timi ni bi ka say so much na ba gwa kan go shiri wo say ka di so no mi mo wo say se wo te nya mi asema uko Benin kura ba wo be wado bi ni be da wo ba nya sika obi na be die o mo ko na ntwe won sam me sika kire mo Deuteronomy 28 verses 15. Deuteronomy 28:15. Na so ba say wan tia. Sebeba say tio sebeba say nsema kwabere sema me no kese oso ntia. Awrado Nyankopon ne. Na wan tia Awrado Nyankopon ne a. Se wo hwe me mra nsem ani ma hyede so bi. Se wo hwe wo mra nsem so ene na hyede am de hwe ya. Justice or say wusu uye Jimmy for na dem see protection e we nipa nsem kwase ampanyi. Wo na be church sa no wan je be du atem no aboa. So ba jikansa. for ene adofono mesanso emamo akwaba sunku ebiemo eye apostle Agyemang prempe adodo nani ni se God's watchman nene de menino ebetwitwe enkomo na asafa woda no eye the Bible Church of God 7 day wo enkankaswa Tuba Junction enti kan hu ni mbunra eye ensem no emu apostle mema wakwaba ya me amudia empombo kodi onyankopon me pa I was going to say, Yamiado, Miss Sumi. Really, I should play I don't know. Apostle, a year or due for a Siama, I do any no say Agyaguraja or da a year Agyaguraja movement. Then some more day about to a journal. Then now bet me a car at their farm. Agyaguraja. I saw it. That's it. I'm sure. I have phone now, so I'm sure. I'm in money as a former. Any you might for a moon good mediation. I'm sure, Papa. Why? And you know, I found to my friend Francis a cry. I got a true PhD on Congo. But you know, they are hear me having colonel. Yo, sir, odi for a siama asem ya okay. Ya odi abusami. Ni so wa buru so no bibli. Bi dem nim say, o say, as o Kenya asem ba bi won so ana akoye ni se hu. Say kuvo bi ko Benin. Kuvo bi ko Benin e ko jiska duro o na omode
enya ye ho na kwan mfa so a omu adi enya omu chese enye na onu gram so pa chese oni hodi omu ba omunya ho kwana ko mra no na omu simple because omunya sika simple enye sa ayi ti se bunsam cheri o kwa unya ni simple sa obema afa ni mem me de mi hu ni se onu so oye bia se yankopon adwuma ni bi ene oye se adwuma ye for ye dos Matthew 22:14 Jesus said many are called but few are chosen. Was who are free bebre like a crabby ene oye agrees of wo ene asofo no so adwuma ye for no so sa wa free ye bebre na so ka crabby ene ye ne dia. So endi se obi ye bibi sa na ne ya hwe Bible no twokonkron se eno no de o ye no ne no ekopepe pa na so ti ase ene ye hunu otrofo ne ono kwalfo so endi ubu samia metima ka bibi se ono no wo ye bi a kire se o yo divo o ye ya mesuma fo so ye prophet endi o ye no ama nipa ba no na onya fail eno mo ni ade ni nyina okay na chese wo ni se o ye no wo ye se de be ya wo betwe akra e de ama ono anu ho no de agi ni hu okay na o kasa no ma ye nyanenti ye esem wo mo ko beni se de wudi kankan ye no wo mo kwa bu wo no ma o ma me wo busuani wo de wo be kwa ye sacrifice no ho ko baba wo no de wo ba no ho no mo a yesa enoma binu musa ni ebi enkoso na mepese mi hu no se ebi enkoso na eye honhom ben na wode woni beni honhom ne beni honhom omodi twisika no ene wono ne honhom a wo kase wode be twisika de ama wo mo no na eno no den na ensusu ye ben na edem yo okres kapa me dance pa na mi shira on se sa emre bi mi ma ka chiro pense ayi obonsamo ti sa abosuma kotere odane so ti ase kanini wo ayi akomfo ya omu yinkonya ya kofo komo akojisika duro obu ayi so komo tia na kofo kojisika duro sika duro ene sika duro no yente sa so edi obonsam se ono so aporition ni de no edi odi aba Kristo odi Yesu Kristo din ameto so odi Bible ato so odi Yankopon din na abe take over edi so far as ni ba bo Yankopon din de na onipa no wo wadina yo se o ye Yankopon enipa eso na bonsam kro no a ono odi nipa ni ye adwuma na ebe de obehu na some catch was a Bible na ena ye marking scheme mark Bible no ye de hwe asem ni nyina na ye de aka obi a wo se nkrofo ekobeni abosom so bonsam enchen koji tumi e de enyeska enya sa no cre enti omumra nchen na wo betumi ama ombi wo awuradim yesa na asem no pa kire enti nkura so binum yesa omba awurade mu no ebi so yesikaduro na bi okay strong enti obeka nsempa obeko tu Bible boyi nyame asem no otufo no kan nsempa bi kyerɛw enso no oboa hwɛ obrenzen Bible mu awurade aka kyerɛ se yɛhwɛ yɛn ho yie ewadifo atorofo wo sɛ obonsam so no onim Bible Satan unim Bible mu nkyɛn unim nyame asɛm ba enti so for obi no de no ka nyame asɛm kyerɛkyerɛ nyame nsɛm a ɛyɛ ma ne nyɛ nwanwa so te aseɛ ma me nhwɛ yɛntie ahwɛfoɔ na second Peter chapter 2 2 verse
1 to 3 so tie tie awurade asɛm yi a wɔse na adiifo atorofo enso ɛwɔ ɔman no mu sɛde akyerɛkyerɛfoɔ atorofo ɛbɛba mu no nso wɔn na ɔde ɔsɛyɛ fekusɛm bɛba abɛhyɛ mu na wapa awurade a ɔtɔɔ wɔn na ɔgye wɔn mpo na wɔde ɔsɛyɛ a ɛbɛba ntɛntɛm aba wɔn ho so na bebree ebedi wɔn akɔhwesɛm n'akyi na wɔn ti no ɔbɛka no korɛ ɛkwan no ho asɛmbɔne na wɔnam anibere so ɛde naadaa ɛbɛpɛ mo ho mfasoɔ amen so was it kane na diifo atorofo ho ɛna ɛne nso akyerɛkyerɛfoɔ atorofo no so aba na wɔse ɛde fekusɛm kyɛsɛnsɛm bi a ɛyɛ naadaasɛm do but wobɛhu sɛ wotia wobɛka sɛ wɔka no korɛ paa wobɛka sɛ wɔkyerɛkyerɛ but no wɔtwe de wɔkɔsi biribi so enti wɔse na nnipa bebree nso ɛbɛdi wɔn akɔhwesɛm n'akyi wɔn nam anibere so ɛde naadaa ɛbɛpɛ mo ho nnipa ho mfasoɔ wɔse nnipa bebree bɛdi wɔn akɔhwesɛm akyi 2 wɔn nam anibere so ɛde naadaa no ɛbɛpɛ nnipa ho mfasoɔ so enti ɔbɛyɛ sɛ ɔyi wɔ firi abosomsom mu so na wafa Bible de Nyame asɛm aba enti ɔdaadaa wɔ huhuru enti ɔbɛka bia no bɛgye adi so wɔde saa ɔnam saa kwan no so ɛpɛ nipa ho mfasoɔ ɔno so sika duro no so enti sɛsɛ no akɔyɛ ne sɛ ewiase baabi a yɛduro no ayɛ hu paa so wokɔ bonsam hɔ anaa wokɔ kɔmfoɔ bi hɔ wodo ho kɔsɔ na sɛ Nyame yɛ wadom na wofiri hɔ nom a obi sɛ mahunu sɔfo bi wɔ ha sɛ bra bɛsɛ me yɛnkɔ na sɔfo no deɛ obɛtumi aboa wɔyɛ adeɛ wɔyɛ den wɔyɛ hye so ɔtaseɛ na wɔtie no na wɔdi n'akyi na akɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛboa ampa wodi n'akyi kɔ yɛ baabi a ɔno ɔyɛ sɔfo no a ɔkɔboa no na yɛ sɛ from frying pan to fire na hɔ no ɔde awurade edi na ɔyɛ dɛn ɔdaadaa na wɔtwe wɔadwene ɛde akɔbɔ nsam side because ɔma nante Nyankopɔn kwan so ɔtaseɛ enti nnipa bebree ebɛdi wɔn akɔhwesɛm n'akyi na wɔn nam anibere so de naadaa ɛbɛpɛ nnipa ho mfasoɔ ɛna ɛkɔ so no yo apostle na ɔka nsɛm bi sɛ obi wɔ hɔnom a wɔn kra deɛ mpesika nsɛde Nyankopɔn bɔ wɔn mo no ɛmfa ho obi sɛde wɔkyɛ mu bo hɔ ɔbɛkɔ beni no yɛ wɔ obi wɔ hɔnom a yɛtumi bɔ sɛ nipa wei deɛ nya deɛ sɛ obenya sika da ebi wɔ hɔ sɛ Nyame sɛde wɔbɔ nipa no wɔbɔ obi sɛ wɔn kra deɛ wɔn de wɔn mpa de pa wɔn mpesika sika ntimi ntina wɔn nkyɛn akɔ da wase pa Nyame nhyira obia no a Nyame bɔ ne sɛ no wɔn deɛ ne kra mpesika what do you say? Nyame obo sika ansa ana obo nipa. Se nipa ana me yisu sika. Obi anu an kra empeska. Okay. Na emom ye wo ehiafo ho. Ene ye wo esikafo ho. Enti an ka se ohiani ni sikani na me kan. Enga ohiani e wo ho no. Ohiani wo so onya no so ne die. Enye ohia buruburo ana ohia fitaa. Sa ti sɛ ne Ghana obu a menu tie a yɛ kase efira no pa besi be no mienu tam imu ono aduane kro obedie no ayɛ de ama no sa ohia no Nyame amfa ma nipa na enam ɔman no mpanifo a yɛdi so no ɛwo ntoto ya ne yɛhyehyɛ ya mo ade agu akwa mu ɛnhwɛ ɔman no so yɛnti ɛna ma sa ohia no ehia nipa. For example, oko abrochimem ahiafo ho esikafo nso ho na ahiafo ne esikafo no de tie ne se ohiani onya na duane bi onya ne dan dem onya natade hye enye se onya bi kura na ne dan ka kura wontimi ntua so ohiani obabi dintilto broni krom baby okra sawuni baby da kra
omutimi emma enipa bi nya baabi da enya baabi tu bibi ti sorry in sorry mti say Roman materis no ni ade no omutimi emma enipa baabi ni ada ade ya chi a government no kra abosumi bi wo ha na yama be se €500 na dollars na odi twa wonya adwuma no ya woto o man mu no ye ma osika twa ho so eyi ohia na ahia wo nanso wakoma etumi to yam kakra so na ohia de nyame wa moni pase ohia fita amabe ba no so nemom eyi ukai eyi isasa no so Deuteronomy chapter 15 me can say me a wa mo wate ase akua etienie Deuteronomy chapter 15 verse 7 Ishama reform biantie urade asem na yemfa enkoma obi antimi Deuteronomy 15:7 urade asem say sa unuanum mu biara dane ohiani wo ukro apunu mu a ewo asase urade nyankopon de ma wo no so a emprimu akoma na muawo nsa so entia unua hiani hweye ena wakoma amana awu so ama ho so entia no so we say verse 10 no we say yuyam emano na manem enya wakoma hi se obema no na saade enti urade nyankopon ebe hirawo ye wodu nsa beka nyire o de biewun samba unua umobuloni ni ohiani a owo asase so enti enye de ohiani de ewo ho so enti se wo bi a na me se bua no so fa hwan how far odi ase ba wan bo se wo bi wo ho no mu a ni kram pesika eni babu mba bia se obi wo ho no mu a ni kra empesika eni o kasa de dia me ne nya adene so odi ase edi sikani wo ho ohiani nso wo ho nanso no o se hwe na Ghana ha no ye penfo no hwe na ayi Ghana bitu sese kra no ye wo ayi unemployed association students ye university o ye o mu vie ni adwuma nye abrocha nte untimi ente sa ho broni krom wako university awie abo degree na otivie wo wie school na wadwuma ho akwakoye wo sua university abo degree broni krom ente sa abibifo memu kwa na ente sa adan efi se ye mpanifo no akoye adufuri pene pesami nkuminya eni anibire bone enti na ma o man no nipa ebrewum na ohia se nyame sheda ese obi wo ma ne kram pesika de da bi obi anu ha ne kra empesika apostle ye de ensem no eba na wie ye no o ma ye hunu ye na me pese mi hunu se sa asem a wo kan ye wo bible mu a o se ane eye chen ya eda ni kom eye protection chain se wunya bia eno etimi discover bible he fa ene kire ye se wo binya protection chain na anaso obi enya ahobambo akade bia etimi twisika eba yo kuya misanso na wasibio unse sofu juma no won nipa bebre abana ye pisi basa what ya say uche da uko yo u sofu uche da uko mo ebetimi aboa obi amene nyeska na ye konvo ana moti abano ana se mamu wata etumi na ade ye adwuma ena me pese me chese baburu no Paul wo mo nyusu sa ne ma no Peter ne Moses no Joshua Jeremiah no ma difo nyame adwuma e wo no wo mo nyusu sa ne ma no che unse che dan pako enu ni ade a ye de ye nyankoma de mani patimi etimi salipa yare etimi yi ni pa fira manem etimi bo ni pa mani nyesika no ni ade nyina no eye fake eye false eye bonsam tumi okay eno wom he na me kan je o se maybe na me ni obi e kan yi se bo ade a obi ye me interview ni obusa
asɛm a wobisa yɛ asɛ wobisa bisa na meka kyerɛ sɛ ɛnɛ sɔfoɔ bi a wɔn sɛ wɔhyɛ kawa baako mmienu mmiɛnsa ɛhyehyɛ hyɛ nsa ho wohu na hwɛ mmienu ne mmiɛnsa wɔnyɛ papa sɔfoɔ akyɛn da no kɔn ɛwɔ deɛ ɔde yɛ asɔfoɔ no bɛmini ebinom memini nneɛma toto yɛ kɔn obi wɔ hɔ a wɔwɔ ɛyi banda no yɛ fɛn sɛn wɔn de to yɛn nsa obi wɔ a sɔfoɔ no di ne wɔ so asɔre no di ne wɔ so wɔn watɔ obi akɔtɔ bi ɛwɔ asɔre wɔn de ato ne nsa ne boa ɛna ɛyi obi wɔ nso a sɔfoɔ wɔayɛ ɛyi poster sticker ɛnum ne adeade na ne picture wɔ so na obi akɔtɔ de abɔ ne kaa to obi de abɔ ne kaa inside obi ɛde akɔbɔ ne dɛm ɛhɔ na ɔbɔ ne mpaeɛ sɛ sɔfoɔ no aka kyerɛ ne sɛ woyɛ biribi a wɔn kyerɛ hɔ a kɔ baabi a wɔde mistake no abɔ no na bɔ mpaeɛ ɛta ɔkaa mu so accident ntumi nsi ɛna deɛ da wo nsa no so protect you from enemies ɛma abayifoɔ ne adeade ɛntumi ma wo nkyɛn ɔhu wɔnum nyinaa no ɛnyɛ so ɔhu ɛnyɛ nyamsom ɛnti ɔsɔfo no deɛ ɔɔka no ɛnyɛ nyamea kwan na ɔnam soɔ because ɛyɛ bɔnsam na asoma no meka ne pere sɛ ɛyɛ bɔnsam na asoma no ɛnti ɛyi awurade nsɛm a waka kyerɛ yɛn no ɛno na meka kyerɛ wo sɛ ɛkoe bible no ɛne yɛfrɛ no marking scheme ɔhu nyankopɔn asɛm a wɔde agu akwamama yɛ na ɔsɛ nnipa hwɛ soɔ na yɛde yɛ adwuma na ntena mu obi m naada 1 Corinthians 15:33 bible sɛ mumma obi a naada mo na nkɔmmɔbɔne ɛsɛ wɔ bra papa so ɔhu enti na mema 2 Corinthians chapter 11 no 2 Corinthians 11 verse 13 to 15 wɔsɛ ne saa nnipa yi ɛyɛ asomafoɔ atorofoɔ adwumayɛfoɔ na adaafoɔ a wɔdane wɔn ho yɛ sɛ Kristo asomafoɔ na ɛnyɛ nwanwa ɛfiri sɛ Satan no ampo ɛdan ne ho sɛ ɛyɛ sɛ han ɛbɔfoɔ enti sɛ na asomafoɔ nso ɛdane wɔn ho yɛ sɛ tenene asomfoɔ a ɛnyɛ ade kɛseɛ biara na ɛbɛwie wɔn sɛnea wɔn enwuma ɛteɛ so ɔte aseɛ wɔsi saa nipa yi saa nkorɔfoɔ no ɔyɛ ɔmo yɛ bonsam nkorɔfoɔ a wɔasoma wɔn Nyankopɔn nsoma wɔ biara ɛmfa kyɛn tu no kɔn sɛ kyɛn no nkɔyɛ anwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ɛne adeade ɛma no so ɔte aseɛ na nipa no saa deɛ no ɛmfa so na ɔnyɛ sika ɛnti saa baabiara wode aseɛ Paul mu sɛ Yesu di mu sɔre nante Yesu di mu homɔne tutu hyɛ wɔ Yesu Kristo di mu kɔ firi ne mu kɔ na ɔkɔ ɔhu na nipa no nya ne fra ahodie na ne no ɔmo ayɛ no ɛnim kyɛkyɛ nsɛm no deɛ ɛkɔ so nɛ no ɛɛtan wode aseɛ ɛnokorɛ no deɛ nti a wɔnum nyinaa ba no ayi ɔfrɛ nsɛn Nyankopɔn aka asɛm bi so sɛ ɛnɛ nipa mpɛ nokorɛ nipa mpɛ ade papa so ɔhu 2 Thessalonians chapter 2 no verse 4 and 9 to 10 2 Thessalonians I mean ka we so nkyerɛw na yehunu sɛnea nkɔfo no sitie verse 4 no say na ɔno na ɔsɔre no ma no ho so etia ɛsom nyinaa ma ɔno na akɔtena Nyankopɔn sɔre dan ɛde ne ho kyerɛ sɛ ɔne wɔ Nyankopɔn so ɔse bonsam wakɔ akɔtena sɔre dan ɛne ɔde ne ho kyerɛ sɛ ɔne Nyankopɔn so eti ɔmo Nyankopɔn so asɔre dan mo no nkɔnkɔhu sɛ Nyankopɔn te hɔ physical ɔmo ɔne nkɔhu no nanso Bible sɛ wɔte hɔ deɛ ne kɔn bɛɛ so ne Nyankopɔn de te hɔ God is a spirit. Satan is also a spirit. Eti bonsam na akɔtena hɔ eti enyuma no enkyerɛkyerɛ no ɛne kwan na asɔfo nam so ɛyɛ adwuma no so hu ɛna kue ɛkyerɛ sɛ bonsam na yɛdɛ ɔte hɔ na ne ɛnam sɛ nipa so ɛmpɛ no kore ne nti Nyankopɔn wɔ asɛm bi ka verse 9 no ɔsɛ ɔno nso na ne ba no ɔba no Satan adwuma yɛ so hu ɔba no Satan adwuma so sɛ Satan asoma no Satan kwan no nam so wɔmfa Kristo kwan no da na onya
kwan ko nyankopon nkyɛn na wonya wasomdwie atoro tumi ɛne nsankyerɛnneɛ ɛne ahotwerɛdie nyinaa mu ɛne deɛ ntene ɛna ada nyinaa mu wɔn a wayera no mu ɛsiane sɛ wɔanye ne korɔ dɔ no na wɔde agye wɔn nkwa wenti onyankopɔn ɛsoma na ada emu yɛ den aba wɔn mu ama wɔn akɔ so agye atoro no di na wɔbu wɔn a wɔanye ne korɔ anie na mmom wɔn ani sɔ deɛ ntene ne nyinaa atɛn enti sɛ wiase no awurade aka asɛm no nyinaa to akyɛn sɛ enipa no ɔmo mpa no korɛ enipa aba wiase enti ɛnaade mu ɔden wasoma ɛde aba enti sɛ ɔyɛ asoɔden a nyame pane hyɛw ɛde atoro ɛde bɛhyɛw mu ama ɔkɔ so agye atoro adi ɔmo gu so di nti diifo atorofo akyɛkyɛfo atorofo no nyinaa no ɛyɛ adeɛ nyame aka ato wɔ sɛ ɔmmɛba wosɛ ɔhen sɛ wanyɛ sɛti ama nyankopɔn wamfa nyankopɔn akwa so no nyankopɔn no asoma ahomɔne firi soro ɛma ne bɛha sɔɔ ne tae so enti nyankopɔn nipa ɔkyerɛ wadeɛ no sɛ wonyɛ a wɔtumi panehyew through something ɛnɛ wi nipa a bɛwiase no yɛmpɛ asɛm papa no nti nkyerɛkyerɛ yɛmpɛ Christ ba as a teacher we teach nipa nyina wɔ wiase ɛkyerɛ kwan bɛfa so ɛbɛkɔ heaven nipa so ɔmfa ta kwan no so enti nyankopɔn sɛ yo sɛ mompɛde a ɛne ɛnaade mu ɔten ɛbɛba mo so enti wo so ɔka no second Peter hɔ sɛ nipa bebree bɛdi wɔ makɔhwisɛm akyi so wɔn de ani brɛ ɛbɛpa nipa ho mfasoɔ ɛna ni brɛ no so ampa because sɛdeɛ ɔno ɔka no sɛdeɛ wɔsi kyerɛ ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm no wotumi sɛ n'ani abere enti wonya clever wonya mature awɔ Bible no mu a bawo sɛ obebi tiw wɔn sɛ ɔkasa no mu metie no metie ne video no a na ɛkɔ soɔ no ɔkano ɔkasa bɛ nyansasɛm kakraa afei deɛ hwɛ deɛ ɔde kɔfrafra mu bi ba afei deɛ wokyɛe ne da akɔ mu no ɛne yɛnya abani no ɛkorɔ me bo a nipa nya abosom ne nkura wodoɔ so korɔ ne wokyɛe no mmom na ɛbɛtumi aboɔ nipa no na wo ne bani ne nyɛ de sɛ Canada no na wo penti no blue no wakyɛngi no ayɛ no white ɛnyɛ saa wanti ne enti wɛnum nyina no ɔmo de da nipa ɛna Awurade sɛ ɔmo nam Matthew 7 verse 15 down so ɔsi maduane nyɛ dua pa na naba nso ayɛ papa anaasɛ dua nyɛ dua bɔne na naba nso ayɛ dua ababɔne na dua na ba ne de bɛhu dua korɔ na ɔmo nam nyanten nwoma mu wote aseɛ tiɛni o wɔn nam nyanten nwoma mu ɛbɛba mo nkyɛn na wɔn akoma mu deɛ wɔyɛ mpɛtɛkoɔ dufuru pɛfoɔ ka Matthew 24 ne Matthew 7 na bon ɛwuka details ni na wɔ so eti ayi odwan ose Christ yi so odwan ɛna oyi so pɛtɛku wɔso nam nyanten nwoma mu tɛ odwan no represent Christ bɔkɔɔ wɔde ano ɔdɛ ɔbɛkasa kama odi Yesu Kristo din bɛkasa obɛkɔ tu Bible obɛyi nsɛm bebree afiri Bible mu no ɔde ɛkyɛhyɛw nanso ɔyɛ pataku ni mu no ɛyɛ pataku yɛ aboɔ bi a wɔwira ma ne hu paa wɔwe nipa wɔkyerɛ mu akɛseɛ we so na sɛ ɔbɛpɛm ho mfasoɔ ɔbɛkye mu ɔwe so enti Bible na wɔ no Awurade aka akyerɛ yɛn sɛ yɛnhwɛ yɛn ho yie awieyɛ bere mu na ɔbɔnsam n'ani abere obubom sɛ gyata ahwehwɛ deɛ obɛnya namene enti no sɛ deɛ akɔba no sɛ woyɛ kristoni na woto wia na wowɔ wiase sisi ano a ɛmpere ho kyinkyini ɛsɛ ɔkɔpɛ wei wokɔhwehwɛ wei anaasɛ obi ka nyamsɛm a listen to him carefully tie ne yie paa na deɛ baako ɛmɛ sɛ nnipa nhyɛ da nkae Bible no nnipa nhyɛ da nsua nyame asɛm Awurade sɛ nkyerɛkyerɛ ne yɛnkutam dendenden Proverbs chapter 4 verse 14 wɔse sɔ nkyerɛkyerɛ mu dendenden nyam kora no na no ne wɔn nkwa wote aseɛ enti sɛ adiwo atofo no they have come wɔn wɔ hɔ papa so enti
se nipa we na ayi odwan nwoma ene kata wo ho no mo kuma mu yem pataku edu firi gbafo ene wi ase so se de akua wa wunimi aho chaba wo hia wo pa nipa de bedie de beda ensem bebre obu okura ensese ni danka asofie wuretu oniska ayen sempi ohun de wo fa eni se what is what you for be o dey anu se okọ benya help enti no owia no no okọ wo hia moa no okọ no fa no sia bo se ye dada ni sa ye mani hunu no kore ne da so enti ya de bia ya ehu ye se wi ase akuduru ba bia aye huhu ma adiwo atorofo ne achechefo atorofo asofo atorofo ni aba enti mesre Ghana for mu hwe hu ye enti de wo kan de se che no na bia che no o kaza onim de che no de ye enya de papa ma awurade jo apase ye mre ne ko bebre nti aha ene de besi fa telephone number etu yo ti ayi ya for ne ti for me da ma se bebre se mo nya bra ma ye mi hira mo me number ye 02070200011 02070200011 and 0544 262611 14 sorry paucho 0544 262614 bedamase mi shramu obi biara o Yesu Kristo di mo amen. Amen. Abusia for aha ene yedi edwumadie no ebesie. Subscribe to your channel so wonye ya ebiom so share videos na like efa ema you betimi follow yen we IG page @sumagh_. Me di edwumadie ho cha me di ene epiasi kapa dasene yebesane shem. Yo, too much GH nie. Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu one God nie, the only one God in GH eho na da bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH